kese se bre ne do nya wonya daje na wo hwe ye de wo se ye suma santaman ye wo se ye som krobia refi asante kotoko hene ye wo se ye som Ghana ade ye fa Ghana ho ye de nyina no ye ka ho bi medi e de maame Fauzia nansi ena eye yewura osante hene to nsa de frɛ ne mane ne nananom no de ene gie ahokeka ene de be hia yewura ene yewura asam ne yetitia ne yefua ne mu nso du Komfo no chi hien sisi eno nti fundraising yato ne den ye heal Komfo Anokye ena yewura epa hontoma na dwumadi ene chi ne nsempi aba ho eno nti ne ho akohia se ne betena se ne yesua de ne yehu die nti a eye tipe so da yepa e de se adwuma ete se ye e de baaye ye be sha se de ane ye be hwe eye Komfo Anokye abakosem kakra Komfo Anokye abaya resabia wo esi no eye afi apema hankono eye edunum emienum 1952 ono onsi Komfo Anokye na bra onsi Komfo Anokye no na enye din Komfo Anokye ne naso ne din da so no eye Kumase Central Hospital na abrofo ano sa abra no mudi o man yisu no na omonko ne ko sa ya resabia ho bibini bi eni ho kwan so kwa ya resabia ho ne ya sefem sempa enu ntimfie mienu achi eye 1954 abrofo ne sha asese wo mu esi eye asrafo atena ye wo kwa adaso no omofa bibifo ne debra anom do won yi adwuma enu nti won dwene nze se casualty bisi anase ya ayi obi yi adwuma na so pra edene esase edene ko ba bi e besa ne yade sa abra no so na hospital no na ye abrofo no nko na ekọ enti abrofo no ye ba bi a omode ma bibifo na se free ho no banyina no ko hospital a ba bi ehwe abrofo no enye ho na ebehwe wo bibini na se yete ye memu nso broni na akere ye de enye edidimu no a eba na saa na etie eye Kumase Central Hospital ye wo fan ye hwe abrofo ene wo fan ye hwe bibifo enu didimu no esanse obiri Komfo Anokye na wawade ne ne ma wone ne nua opemso be ye ma asantema ye ma Ghana no na ne seso bi ni ho na bebi obedru bia no wogya na hyenso de wo ho no mu a enne na hyenso de ne bebi wogya bi wo ho nyina e ho no mababa ya so ne so anase ho no mababa ya gina ye no ebi nso so ewo eye Komfo Anokye aban ya resabia G Walter ene ne nua no mu de heavy equipment ne ye do mbe biara so mu betu nenso mo ntimi entu ai se ye ho eye gina ye bepom enne ewo ho eno nti Otumfour'S na sabre no wo ho no mo no eye nana prempe eye Otumfour'S nana prempe a otoso emienu sabre no ya asante hene sabre no eno nti wo se baby eno wo hye se baby obiri Komfo agina ye wo bia no ye mfa ne din ento so eno nti ene me nya eye din Komfo Anokye aban ayaresabia na 1975 sabre ni mu no ena eye o mampanyi a wodi kan Dr. Kwame Nkrumah ene eye English aban no edisika ano esom 10.2 million ena won de be share eye ayaresabia no emu na the enti edi kanya dingi no empanyofo mi no me contractors a won hwe kukuru dan ne si ho no na ba ko din di G Walter woni ne nua ba ko Slat omienu no heavy equipment no any heavy machines ni nyina no na G Walter na mpempi watatena so awode ye adwuma san fidi akese no mode bae na ebebre mu hanom titiru Ghana ne yehu bi da eno nti se utwemu na hu se ye adwuma no obi tie fidi akese so mbusa se na
Why not if the kesi is we? Almost a nebruni go your free Nigeria. So the name I can say one or the above my moon. Into one see Danny we, you know. A dear don't want other two so any G. As I said, G. Any near, and I mean who are bansroa. You who ye. Kwalebu abaya resabia. And so near I resabi di can ye seen or memo. 1923. Afia pema hankono edu no mi ensem. Ene esi kwalebu abaya resabia. And in 1952. And I see a Komfo Anokye abaya resabia. Na won page mo man be teaching hospital no. 1975. If in 1975 baba bepem sabri. Aya resabia no enya eye insisi papa bia enkoso. Abanya ko, abanya ba, abanya ko, abanya ba. Edru mpo se ye Ghana ye dodo memu amra bata ho e ba be gina ne naso yi. The Fourth Republic mu ne away. O mampanyi woteso se sei na nadodan kwakufu ado ene ye fifth president. Maternity ward na enum hoi eye o mampanyi bebugu yi a wo si fufure na edi mfiesen mfie aduanan ne akire ze baby ana nadodan kwakufu ado o mampanyi apeja maternity ward fufure duri edru baby ana dada na dru no enti ebusa se ebehu awia ana se ebewie na yenhwe efi 1975 epum 2023 emfie aduanan enwotwe ne 48 years ni menu mienu Komfo Anokye ne ewo yen ye yade ne mu yede a Komfo Anokye ne yede yekọ ye busuafo ye maame ye papa nom ye nananom ni nnara obi a yade Komfo Anokye ne yede ne kọ o mampanyi dada de ewu okofo enam ne nsasom ye nya eye emergency unit no ayato ne den kofo emergency obi nya emergency crisis bia emergency ne yede ne fa enti ye bisa se ye hiensisi anase ye hiensisi ayeresabia kesisi ye hiensisi esanse nipa mpempem ne fa ho no moda koro ekwaje ayarehwe mama yenhwe de Komfo Anokye te bia ewo mu sisi ya na yento
me nana no free semuba eno ana bi omo me nana mo free safiba eno ana bi omo me nana mo free ni nyina ha ya ni nyina eba so eti nyina ye aspect no no ko be we fi asante kotoko hene esan say oye ti pe so da yepa no odwene ne mane ne nana no mo ho no da ne dad wo de babo ntin bia ye de ebo o man no wo yo asante hene de enso so wodwene Ghana ho papa eni obi a wo Ghana ha no mo ye panyini a wodwene Ghana ho yie de sen sebe so sebe nya do asante hene ade ntina me kasa yenhwe Komfo Anokye ensisi hia no yewura epre no opre de mame no mienu enfie do nwotwe enfie aduanan nwotwe 48 years mejo yibia nkoso kane na nadodo amamu amrabata ho maaye no na nananom de omama aman dadawo na nananom wo kwan a wo mofaso de bo omoman no ho bra saa kwan no so ena dodo amamu amrabata ho baaye no nananom refininti no ene amanfo refininti yewura etwe adwene esiso sasa aban anya kane no ne ye ya de dada ekwan wi so na ne ye fa so ye no enu si yewura e wo kaye si yewura fia ye nsanko famra kane no kwan ben so na nananom fa so bu omoman nka afi anu be hia sei no nananom bodwa eto nsa de frɛ mani nara omotwa kobranto ato ho de hia wo firi kurom a wuti kurom ho no mu di udwuma oba sika obetwia bema sika obetwia de hia wuti kurom ho ufiri kurom woni mom no wotu bata ye adwuma wo baabi usika obetwia wotu a obetwia ene oba de ene bema de na afe no duru a bra ya hye no duru a ya pramusuo nyina kwa kogu kutia na da mobodwa kase no duru nyina frɛ fufu ene sika e kire se afrase omo prabone nyina egu no masre yidi ne promprom ye e de ama mafra ye afefofra omo bewure mu no won wi omo bonkompa hwe omochi de afrase won timi yeye ene de esi omo ni mafefofro ni no mabu honko mabu nkonta de akire kroma ni nyina de sese omo de omo adwuma ho odin ye no fie bia baba bebua bi amon wa ya mana yeye se ye janan ne ye pa kroma ne beji sika no mo de communal labor ka ho aye ayaresa bia no won pa kwan kro na no de beye se wonni bi ho ka sa kwan kro no na ye boaboa ye ho dodo mamu ba ye enye nimfie wo ha enu baabi ampo asa ye wure fie chi se kuro bi hia se bi jana ejanan bia just wo hene boka eto nsa de frɛ ensemtrofo han tent ni nkonya tutuntuma betena se na asem tia ne se wo pɛ ejanan bia enso we reka wo hene ne boy ye no a ene na manfo boy ne nsa sika ode man ensemtrofo a na nka ode hyehye ejanan bia no a senkomu hia ebetimi aye aduru baabi eno na yewura osante hene etwe nananom ene ye nyadwena ye de esiso se na kwan ne da hodada tisi yewura fia ye nsa kofamra enna amanyofo no ye je adwuma ne nyina abo won so a wontimi enye eno ntina mpanyinsi wonsom ene nipa eno nti se ne wa wo fa afidie di si weni masabi wo kasati ade ne kwanse ye kasati ano wo ye niamo ho sam a kire de enni kwanse wo ye niamo ho sam kire no aya resabia eye Komfo Anokye aban ya resabia no yenre eye regency eye Komfo Anokye ya resabia eje referral cases e de ba ho de kan ye asante mantam yankasa de etosumienu eye Bono East region de etosumiyen Bono region Ahafo region Eastern region
Western region, Central region, Upper East, Upper West, Northern region, and Oti region. Ekeka bo mu yenya say. And Volta region. Ekeka bo yenya mantam makomako say. And mantam dubako. And Komfo Anokye banya resabia. Eshawo. Menu mi no dia dance say. Say rakotoko hene. Sabia son sabia nyato. Sanese eye ne ya. Do hia ye tetefon. Abasaharo so ne bekwa kwhwe no ofie. Menka ebusuafo ya o. Nansi ya eye dialysis ebo kosoro no. Nyanoma mo kidney problem. Ebo kosoro no. Ya ye ni bie. Ya de hye no mu yo. Enti ye kasa ye ni MPB ni MPs ni bia omo ewo kidney problem ho. Ye will be. Enti ye pese ye kasa ye ni ministers a womo ewo kidney problem. Ye will be. Enti ye ni esikafo wo memu omo kidney problem. Ye will be. Na wonim di enti a yante so mo do mawu no. Womo passport. Enti se ne yade no. So hu se e no ya yede a ofro we mi hye no de kone akwa kwhwe no. Menu mi no ye ni passport o. Na se yade mu yede a yakase yede ye kwa abruchire. Se asa na yebetimi de ye kwa abruchire nje se yede. Ye ha woni beto social media so ne aba besire sika. Ana se de yakwa ko hu. Eye ma mefi. Ene antena o wo yerepa. Yakosu a kire mo na etiefo nso aboaye. Mene wu mienu wa ene wudi atemi sebe wo kan seme ni kwanse wo ka no e de a kire yewura sebe wo ye de amaye no e menu mienu enti na yewura esi Komfo Anokye de amaye esan se menu mienu ni passport e yere so pass a Komfo Anokye ene beje yen na ba ya bi kwatena ye wuntumi TV a wo sebe wo ke kan sembia wono ankasa no ye ka kire no enye ne de na se de nsam ne tan fa ne nti no minko ho pii de mi busa me nua ba ne se da be na dodo memu amra bata ho ba ya sebi ababe yi ya adwena ye dwene se nipa no e de afri ho amonyo ku a wodon yi untumi eye chairman untumi a wotine station so a wo kase adododo de e ba ya wonyaye no unyemu fa unyemu bimpo wo kasa no wo so wa santene entinye waniwu enye wo fede enye wo tanse sebi wo ba oba yi ni kwanse wo kasa ma wo kasa etra wo fi bubuwa no oba nkese se wo bi wano na wo kasa ye kasa oba we de fie be mu ne ofiri mu na wo gun ho ani mase gun ho finse ofe yenu no mahodo o manya akonyo mo kasa wo radio stations ahodo mu e kan sempi na ye masefem sende na mebusa be ho se so omunim de ma o man bapa o man bapa na anaso omude omuhu se o manu atenti no asem yo mbeka bia no adwena nyankopon de ato yetim mienu no omuhu se asema me kan be yemfa so de amame na be yinhira nso so de amame ana sesen Komfo Anokye banya resabia ye hwede ya yeya ehiensisi enu to se de yewra kotoko hene kan yo no what is saudi 100 cedis fabra 200 cedis fabra there will be a fabra ye de eye hill Komfo Anokye for a found na foundation no account numbers nene fidelity account numbers nene sans na mobile no
so edieni account name no eye Hill Komfo Anokye sanso na mobile money number no name no so eye Hill Komfo Anokye ena so pesa wo ye personal donation a ofre numbers ni mu bia o metro masre no aba kai se wo send this scan no na se nye Hill Komfo Anokye ene wo so a en send se wo send ya to Fidelity account ni na se account name no enye Hill Komfo Anokye a en send na empanyifo bi o mapono abribia ede ama obi owo pepa so pese oboa enti mi bi se me nuanom a sebe mo kaseti asa adwuma sa na mo pawe no se wo maame yade ana wo honam nipa bi yade ana se wankasa wo yade a na se ede wo ba Komfo Anokye a abra yesiesi honum na wie no a na wo beje wa yaresha ekofia busa won se wutibua ebebua ofo anase mu ofo wutibua ebebua ten anase emu aten mama yanya oman bapa ema mo me yenye timemufo na ye oman bapa eno ena empanyufo nom a wotwede mponyankopon do wa adi na dom yen a waye nhira kese de ama wo man nyinara a wo nam asanteman so aba krobe refi asante kotoko hene Otumfour'S tutu abebio ede ne ma pase ede ba edi America na yebesum ana ya yama no waye esanse ye ma yankasa ye ho ye ma ye dache midi ede maami Fauzia mididi yese ena adusua yebesua ye ma ye nhira nsusu be ye nhira yebetu ho anamompa na Ghana ebedi asantema be kurukra Ghana be kurukra na me no mie nsusu ye na ma ye de nsa besi ye bo akase ayabesabia yesi ye me nsusu meteku ene mesempoa ekomu bi ami yetimi de ajobi nkwa nyame inshallah sa waye ne sa ede amaye midin ede maami Fauzia otwede mpo nyankopon ya adoma ye bese hia ne ede adesua foforo ede ababesomo nyame nyokese